ye de bra mu anope na pone na poso kete we sinya dudu owura no pe wa pesma ka fo no ye me wanyini ni amakrancha da zo of mami premeni asantema dofo wo ba pa mesa mene nana kwabena kese mampani dada ye wura John Dramani mama en woka sei na semina date ya wa said ya ban ne nam na be de che Dr. Laji mama do ba omi aso si emfa ye godu en kwaje wayire mra na ye sika ya ni sidi to da bia na wo him atopa no na hoden no entumi nso de nyina na no nam so ma na woche wie ye mampani dada woni ani di si achiritafo chie mu London e twetwe nkomo no wo kire mu se o esan hyehyeye no a ho nkrata no nya de emu da ho ti wo besere paase emfa mara mra chebedwafie na ye hunu de etuamu nso epoten wo tu ni mre de a kire sie no sisindo hydro wonu hyehyeye a China ban ene wo man de beka ba mu sebanta wonu ede ye boss site wo mo befa ne ade ye mpontudwuma no ekofa mra chebedwafie mu na ade na we de enkofa mra chebedwafie mu enu nti ebra so se komra chebedwafie ne fifi mu bibi mu ne hu hyehyeye no se de etie ankasa mampani dada John Dramani mama gina o my Ghana mra kuni 1992 constitution sa bribia da wo man ni wiase ama bi ba kodi dwa etesa no ese komra chebedwafie wo se we no ho nkrata bi eni ho asa ban mu mpanifo kakra no a enanim de ewom ti de wo sere ne se yemiem na enkofa mra chebedwafie na Ghana fo nyina ehunu enhyehyeye a aban no ene won ma ekwaje oyire no wo mo no eyeye ye ko yanimo ye ko Bank of Ghana Dr. NS Addison ye pani padma Bank of Ghana na monetary policy rate no o mapejam equal 28% na ne ebusa ne sepapa tetem kakre mu asem ekoba ne sen. The MPC believes that these measures will help restore fiscal and debt sustainability and bring down inflation, as well as help stabilize the currency. In the interim, the MPC sees the need to remain vigilant and moderate liquidity in the system to underpin the macroeconomic adjustments taking place to drive inflation on a downward path. Flexible foreign exchange system has worked very well for Ghana since 1986 when we liberalized the market. Now that framework assumes that your macroeconomic fundamentals will be strong. And there have been years that that framework has delivered exchange rate stability. Even in 2021, the cedi was stable. The year before that, 2019, 2018, we were able to keep the cedi relatively stable, maximum 5%, 6% depreciation for the whole year. So yes, if something goes wrong with the underlying economy and you see a much higher depreciation, you don't go back and say, oh, the framework is the problem. The problem is not the framework. On the basis of that exercise, the bank came out with regulatory reliefs, which we thought would help them deal with the impact on liquidity and capital. We agreed to reduce the cash reserve ratio from 14% to 12% on domestic currency deposits, reduce the cash reserve ratio from 13 to 12% on foreign currency deposits. These measures gives liquidity back to the banks. It addresses the issue of the impact of liquidity. We also dealt with the issue of capital by reducing the capital conservation buffer by 3%. So the capital adequacy ratio was reduced from 13 to 10%. And even some of the technicalities surrounding the debt exchange in terms of derecognition losses and all of that, we agreed to have them restore its impact on capital over a 4-year period. So there are a lot of things that the Bank of Ghana has agreed to do to help the banks deal with the impact of the domestic debt exchange on capital and liquidity. Gone very far. You are aware that we've gone very far with the staff level agreement. Penimpa Edema Omei Bank Batain Dr. NS Addison. Watching ni pa watching ni nyina school selection placement system. Ya meya wa mo be kwanto asoso kuyi so kwan ya GS fo binom. Ebu abata afaso. Sa kwadra ni benya ni first choice ne de. Maami fo ebi tumi tu asika etu ya 10,000. 100 million nyina danso na nakufu adu etanto mesi akukusu se free SHS. Maami fo ebi so wasika. Ya wa mutu ya akoye ensembebre. Enam so ma editor in chief Fourth Estate Manasa Zuri and why nhwemu bi dia ba betu dwa wo kire mu se. Sa
abɔne no watu obɛtwa na ɔmo yɛ yɛ no ya chiri nipa nwɔtwe mienu account de ho akaban ya wɔn adwaneɛ manase sɛ wɔn mo nya wiwe mu fikɔ ma wo bibia da ne ho bɔ mu ɔmo egyina mfimfin gigi sika GS hɔ director hɔ baabi ya na yɛ nkyiri wɔn mo soso enyina ɛmfom ko gyina emra no soso anim na nyensa na hɔ ɛmfɛma afoforo na obi bia da sansɛm hunu yɛ ɛkɔsoɔ no ne ho bɔ mu bi no yɛntumi ɛmfa emra no eni no na awrawosɛm sɛ baatan ɛbɛte 100 million akotu ansa ne afa ne ba first no kakoda no ene obekɔ na ne din bɔ hɔ nanso ene de adane sikatua yentie manase azuri san hwehwemu yi ɛyɛ nsɛm kyerɛfoɔ mienu the fourth SS nsɛm kyerɛfoɔ mienu adwoado bi osu ɛna Evansis yamo mensa ɛna wɔn yɛɛyɛ na ne nti wɔn yɛ san hwehwemu yi ne sɛ afibie duro bere a school mɔfra ɛkɔtwerɛ BEC a ɛyɛ ɛkwanya exams ɛtumi ɛde wɔn kɔ secondary school a na amanfuo bi ɛfa ho ɛtontɔn debia anaasɛ placement anaa vacancies a ɛwɔ schools no mu no ɛwɔ bi ɛsɛ protocol list na saa protocol list no ebi ɛkɔma schools no ebi nso ɛba Ministry of Education ɛno ɛna amanfuo bi ɛnam ɛna ɔmo tontɔn ɛnti yɛkɔɔ mu no yɛhu sɛ ebinom tumi ɛtontɔn bi koraa school bi a na ɔmo pɛ sɛ ɔmo sesa ɛfiri apam edeko Agri Memorial womoji 8,500 baako nso womoji 11,000 omo de sesan obi a yede ne to Ebri Presbyterian Secondary Technical School womo epese nke sesan edeko Mfansman Girls womoji 11,000 Ghana cedis enti enhwehwemu no kyerɛ sɛ saafoyi womo enyi omanim but woko placement center hɔ a womo yɛ cleaners womo prapra security guards ɛna womo edi anim enti womo gi sika na womo so mafrɛ de ama mpanifoɔ no saa ɛna ɛkɔ ɛmansesa yɛ no ɛba na wohwɛ category A schools ɛsɛ schools a edi mu secondary schools edi mu pa opokuare prempɛ schools bi sɛ Fantipem Accra Academy, Presec, Wesley Girls na asifoɔ no wɔn ɛna ɛyɛ schools amanfoɔ ɛni every year pass wɔn mma etimi kɔnti etimi twia sika ɛma amanfoɔ ɛma placement nti ɛno kɔba ne sɛ Ghana Education Service Director General ɔda ɛna the Minister of Education wɔn na ɛba no protocol placement yi a wɔn nkoa ɛna wɔn wɔ ɛkwanya anaasɛ access Ora manase azuri ena yakotie ne nkomobo no yɛkɔ ahafomantam no kropɔn nana kwasi bosompra ena yɛ goso mahene dwumadie bi kɔ so ɛwɔ ahafomantam no kropɔn ma ɔton safre na sɛ wɔmra na wɔmfa na nimonyam ɛmɛtaa dwumadie no akyi yɛnuanom a wɔwɔ tifido mantam a wɔtu bata bɛtena ahafo goso kasa hodo no nyinaa no ɛna na wɔyɛ dwumadie ɛde ama no nyinaa no yɛ asomdue no wɔdɔ ne ntiase a ɛbɛtumi atena yɛ ntamu na no ɛna ɔdɛfo de nsɛm pii ɛma nsɛmtwerɛfo Tana nanu chichiriya nana beba na toso midobia na so ba bia dura wo se nokora no wo se nokora mitumika nokora ko a ntimasira mu so wo nyina fo to ene wo kɔ abota so ha ya so ha so obi wo fufuo no ya kramoni ana wa da gomani no wo twɔ ba bi fufuo e da se do ba wo wa so ka kyerɛ sɛ ya bia ne kura ya sesa no na mo ya wade de ya sesa ana ya pin so ya sesa so wo be hu da gomani ni afra no Yakubu Francis na ko ya da gomani ya ko ya ne de ya chi ho afri amamra no ho ya tu amamra na to atwene na me hwɛ nka akra a obɛka me nsɛm yi ko wie ya o ka kyerɛ aborɔfo no ko do ka bia no ante sɛ so ka da goma kasa nkamete ya bɛsrɛ sɛ ya ma de na nanom de kyekyere yɛn ane nkwala bia ɛbɛwo wɔ mo ahafo no ya mo mu hu da goma na mamrɛ ɛnɛ da goma ni sora no pa ɔno ɔbɛ so ɔbɛnu nkoko ɔno ɔbɛ so ɔno ti so wo no diabetes ko a na me ma tu ka afiri mi fie afira himfie ma ba da goma hene hɔ ma ba me ma bere wa no hɔ ma ba di koko na me kɔ na wo to na wo no diabetes ya di ti am ya mama nyina ewu na brantia pa wonya ne na so awani jare bebrebe nyina ma adwane jabu nyina eye ti mo so re mo no koko no na ho de mra mu no ne na na de chichire ya koko so ba no so a no asesa sugar dia gumu ase koko wo ji koko kura mfa sugar mu ne tu na ji koko emfa sugar mu no na ma da bia bi jame na so brada ba ha me pa so
Basramo, Yana Namre, my condo, the say Anokye, Yamano, Yomajuma Egu, Omajuma and San Wajuma, maybe your cocono, Yanto Cocono, or better Bacon, or better to near your bow, Pierre, those I am so, Yanago Munibani. Any ya etwagu ye na nakwasi bosom pra wona ye ahafo goso mahene asante mawura betwa hene eno na nyina mu dwumade no ase no na mrase bedwane de ma ade hye ye wo Asitifi South abaton pesua so onabo Alhaji Collins that the bottom rane adwumawura ono so asem ni Yeba ye na akwasi bosom pra o shefugu mimi shefugu empanyefo obia yamamra ye na nanom betaye no yema enyira na se eni ho a ye ye to ne eni ho a na egwa na ewa akire no no mo so abetoa so na amamre na aka ho wo mo so ni ho a no mo so ma abetoa so na ye mu ye ne kwa so ano ne ya ano na metwum adwena kwa ase bi so yeba ye na akwasi bosom pra o shefugu mimi shefugu empanyefo obia shefugu Basamo Bakaya, a baby Jamua, a double beer in Ghana, Haramania, Yedi Fugu Quasi, no beer for Fugu Nave, who's a Fugu Grace Row, who's a Fuga, now, you can't someone emphasize row. Or Mampany, Jerry John Rollins, baby Joe Mampany, they will flash, yes, Fugu, or Bobo, they will not harm my saying. Honorable Alhaji Collins Dada Ejumera. Assistant from Rasabedani on Manyan for Canada, Japan. Sabre, what yes is a crantia Wamuno Banche. Said Delegate Bajin to my Antonio Swaba him Frank and Farman Pipi Amanoko. One managing it to Mudia Bankasiamu, 1 quarter away. No one penny and Robert Piemo Santimantemu. Edian at Neba Yo, Confonacha by Sabia Mumpa, Marco Beswaha, and no bonus from Ganes Cadadanum, 3 billion, Edia Sansu Eguatre Yawadiama. Say 1 money na Ayafona so was able signing in Adanisa. Fanocha baya sabianum wajabo ne boa wode aba beye ne dia ya obeye de obetu bia dra se obi bia da wo yare da wo de sidie betumi so ahye adehye na afompo mu ma enu nti wo se obi bia da wo bie no wo mu nyina da M1 primpuncho sanse amanta mako du mienu ne hu nkroto e na konfanocha baya sabia kwa we fed nti ya chima ya defo nyina ade wo mo ba ho so amomra meja ya hye owura Canada Japan efrefre Ghana fo e wo bie so wo mu nyina da M1 vision, and we will support your vision. We need dynamic leaders, and you have shown that example. Encouraging me say, the BB Brewer, you know, what I've experienced here this morning, I will tell the story to my friends. We have a adapted world. I am one of my he said, I'm kind, me, I'm a Timantima. As early as age 8, and you didn't buy massive. So I hear now, and you're grassing many so to talk. There's been got off Phantom for Christmas and a car ball. A ball, you know, may see me a wedding. It will omit. It's an amount with you. So, the company here, you know. I share the Kim Sabri. I could be a bit to me idea of one. The Senate now cast out of 16 regions, about 12. And they refer us. On Manya for Canada, Kwame, a compre kwa Japan, and your mammy be crying any ahe, sending Nufumu Yako Prehain, Titidianum 70 million in other would try. May manco comes to me to glory and command. Ora Alan Kojocha Martin Atrinity Sir Frank Credit Benonya, Nensabeka Ewo NPP Amanyoku no. Ye we are singing an Ghana for na and him Samuel Basantimanta Cropok Masse Hase, Amu with PM Ewo Heroes Park, Nensam P and all the Tuja. Yeah, there will be a to me, I'm an MPP in 2024. Madam, maybe civil song, and it's not a medicine, maybe 2 money. More better than I'm a public, I'm to me. Okay, Juma, you are go for what do you go to Rabaya? I say, Mama, see, we are saying a banana, a man, woman to do your mind. I said, a good word of what you are. One banana, 8 now, but you do me and your family, yes, I didn't. You bet you back, no matter someone is
this year our party, the doors, if you fire, if you go back on Baba Casa, the Messiah is a young topa. A someone who was not a 40 member said, what's your debate? When you said a mission here, member in here. Member said, over Casa Pia. A day when you want to about your phone. Yakuyanim once and for from. Yakuyanim once and for from was said, young and said, Boma, and I know I in some moment me was said in my bobai, Emma what this shanna out to one so. Nam so my regional security council no aquatina bra on Monyan for George Boachite Dremu. Now I am Sacremu, Sababwana addition between Numa Swakwaba. One more Emma se biadentia nay, and I do ba cook of Maham and a chin on 9 ura demon what means so apie. Na Sebia I would what is Sebia Bania Petraseba, no dear. Sete the other was Shano Eda so, and Winty was the woman Tian Womanisa. Nanano Muzremi for the Fiado Betumia Kojuma and Paibo, Aqua Phone back on Memenda, Nafe Christian Phone Swako Quasiada, was a sign showing an idea was Jan or Diabo Asumjemu Banti, will be anti, no fan shining a Juma, because one my and Sawamu, and one my Anudru Bumu, one my Tepono was Semu so Akasa, Apre Asumje Ediama Boma. The curfew no na will be here say the review. Since Oshe Ben out to me and Senia, a pinch 3.1. The day Oshena at 2 almost no. Oshena de Nadia Bana Hongroso. Na a babo a yak and before a month and my bawa and a month for Yakurumu Abaso. Say a Yanji Shaya, you're a regional minister, no Rexec, any MC, any attitude, or more collaborating with the police. Ashe as we Ababa Yakurumu. You say Oshe now. You're a regional minister, any Rexec for Quasatana, a review, earlier, now share intelligent report, any information, now a minister, so that will be here and the Rexec Bessa Quasatana, now a Quasatano, a penny 4 regional police commander, immigration commander, fire. Armed forces, NADMO, national security, BNI, and name penny for account, MC, Uran, squatting, a team B, more reporter by the chess, now I'm right, they are 3.1 me at to be at the free swap. And they knew a year curfew hours now, and I drew 11 p.m. ABC, how much a year 4 a.m. Now, okay, Tabula. Where you from Pont Andrews, so you have waffles on Kodema, I have 4, Swafo. DSP Raymond Mahama Idrusu and District Police Commander 1 on some 418 Comabra. Eja Dan da said Omoko Adjuman and say, Ka be never can and answer yefe. Kinkring the accident over Bia, or Mujana or Muya Jumanwa. Omoko Heka and Mua, any penim, Emerante Nejaneko, and punching in Yaneguka imum ve. Eh, Nadia Semuni, Sanko for Yakoria. Can the accident and so, Nipo Chicanua, unim. There were canon who are unim, Omuna for Muadrin. Na Ebra Toyota Corolla with car registration number GS9245 that's 30 bedru hono omuko bie to out best yente DSP January we are free we busumi we na bo 430 and our machine yente yese ka bia be nya accident wo police station animo ya nyame onko boni police station na ka ne be nya accident and na police for no koye no omo ka no mu nyina omofiri wo bia anyese omofiri so ye hu omo wadwane agya ka no ena ye bie ka no mo hwe se de ne wo wa mama tun ka na be yi ka na ye hwe ka no na anwan bako 17 du so na du so no na mponche no mo wo mu no eye so ena siana no mo no that is 6 no mo no so ye mponche na okyerese omode emwa yi akoma okuani bi ya wonpotam se onye wo mo se be ya emwa na se betumi adore yo se be den okuani nso kasa kakra ene se kwasi ade twam ya hemache be 5 o'clock ana me da ho na police for me no benya na me se me sorry mranti me sorry ba na me se bia me case bi kwa bet on ba na se nya me case na mo accident ka bia bi si o MTTU anim ho no mo na omko he ka no mo na mponchi no be omko akronfo na akowia Toyota Corolla enti omucho ka ne ba police station enti omo se me na return mo awa ha enti me na me wubu enti omo sere me ame yi mo ane me bu no ma omo na yenya akronfo na ana se omo mo ana yira na nka omo aba be
bɛkɔhwɛ mmoa no ayiyi ɔmo na ɔmo yɛ dunson a emu nan ewu mpɔnkye edu ɛna enwan nson enwan akɛseɛ paa na emom no ne yi ɔmo bɛgu hɔ nom no ɛnan ne deɛ police no ma ɔmo toton sɛ bia ɔmo de bɛhyɛ fridge in case ɔmo wura no ba na ɔmo abɛyi ama ɔmo bɛyɛ ahwɛ anim a obi ama bɛsi nɛ akorɔmfoɔ no nso yɛ nhuɔm ɛmoa no nso ɔmo amomɔ nduro bi a ɔmo ntumi nsu ɔmo minimu asi ɔmo ntumi nhome yie nti ɛyɛ ano ɔmo wu nti ɛsrɛ sɛ ɔmo amoa ayera na moa ne firi Kumasi side ɛna ɛbaa nti announcement ne ɛto obi aso obi ahwɛ sɛ sana aboa ayera a ɔmrɛ nyinam police station ne nkyɛn hɔ a ɛhɔ na me malam yɛ ya me tɔn pɔnkye ɔmo wɔ me bom nti obi ahia ne deɛ sɛ area hɔ moa ne bi ayera a ɔmo betumi asim aba bɛhwɛ abusua wei ɛyɛ okuani asese no na ɛyɛ mpɔnkye ne nwan a yakɔ wia wɔn ɛwɔ akyem anyinam yɛ ɛwɔ Kumasi ne nkran kwantempɔn so ɛhɔ nsɛm efiri hɔ ba ɛno no kaseɛ no asi asante ɛbɔ abɛnɛde tie sɛmufo pani ya ɔhyehyɛ ɛde ma yɛ kokoa Veronica ho fedua jando wɔno na bɛtena fidie no akyi Emmanuel wɔno nkwa ne gyina mu sɛ kɔntɔnkorɔ MCR hɔ a wɔno so ɛbɔ adwuma de man anɔpɛyi wɔpɛsmakafo yɛ me wɔhini ni amakrancha dazo asɔfo ma me premani mene nana kwabena kɛse yɛ agemizo ne bi ne 5G na anɔpɛyi ma remfi kra unya ahoɔden ko a ɛda asɛm wa Sompa.